Facebook/Adom TV Kasee no etwagu ewo ho yedemo ebwawura ensem foforo emu Adasihene opagya kotre bonsra free year otosumienu nana de ato na hemfo nkaye ne nyina nso enim se wonmumwa ema empuntu ntimi ma ne muso pa ewo wonkro ahodo ya wonmo etimo na fei dream die ketase hyeproye wonmo emo ehu dawro no ntu ase akran free won ho se be ya wonkro nkyekere ene ne nkankro no ombedru ho Adasihene opagya kotre bonsra efri yi a wotosumienu ene Adom Kasee ama ne boni Adasihene no menyon komotwetwe mu no ene wodi tu dwa se wono de wotu ne ho asi ho sanya de wode ne ho ebefori ketase hye ene proyemu ne senti wahye nanom ahemfo a wonom ewo na asase nyina so se wonom ensu entu won ho nsi ho no musa se be ya wobeye enhwasode pa ama manfo a wonom ewo kuro ni mu nyina wodane di se enkuro bebre ya ewo adanseman mu wonom eni ahemfo assignment me ho ase bi ewo ho no mu ntine senti wo bo ne ho moden se santa wanta wane nyina obesiesie na aboa ama wonom anya ahemfo a ebemempumtu aba adanseman mu nyadia epe nyina na enya intino akonya bia ba eya prepare so ya nipa ba kope ana ede be ma no me ba ye se de me ka kire adokwaifo no enkonwa bebere ada ho ache uduru ba bia me kodura blochire se na adansin konwa ada na wunsie na mse ekura me anka majemu da na de enko ba bi no a ewo ye nia ya ha ne de asa metumi hwe na mesiesie Adokwaihene da sebre asamoa eje yamponsa wotosumienu ehye bose obeboa adesua ho nsem ewo adokwai empotemu ho no munyina Adokwaihene Kasee na nyaba bebre akachire enkanka eye adesua ene apomuden na botaya amede batitiro ne se mebehwema Adokwaihene kro no atumi apagya emrante ne nketese bebre wo kro no mu a obi ho agye chese ne kwa onwie ebi wasukra na owia ontimi ntoaso entimi butai titru semrante ne ketesi ano omu wies ko metimi akomanim afenzo apomudin so no ya hwese nyame ya doma na nanoma dawroma ebetimi apagya Adokwaihene ya apomudin no mu e kwan no toma afempuntu dwuma pese bia no ebetimi aye Nana pemo wusu adoa wotosumienu eye ahensan hene wono so ede nsem bi atudwa ewo ahensi adwumadie no ase ekwan na woka na eye no kura mi ame be mehu de be ye ne se me ma mi atu anamo bebre wo ho be bia wa ya koduru bia me fi se enwie peye no me so me ne me mpanyimfo ye be ka ne ho na be bibia la ye be wula na yetimi ama ye kwan no ayeye